Oh. Atija. Oko. Atija. Hey. Oko. Yeah. Atija. Who won ye? Atija. Atija. Oko. Mina mdia he o. Awo. Nada. Oko. Bibi. Madam for sorry anopa. Asen hwehwe ohoro nani. Ohoro nani mwie ya nani na afiri. Ah. Na nyanku nsu ana se bura. Nsu esi dem mo bi. Nani afira. Atija. Oko. Wume. Ja. Oh, Atija o yare. O yare ampa. Oko nya agro. Yeah. Asama to me ankasa. Awo. Mr. Wadawroma. Uni magi keep kakra bi wo honom. Na yira ye nkwanye mi no se ne keep nasa. Na ka mepe kakra de akwacho. Yenya pacho, yenya house afo. Na na yebo a. Yenya die wo. Na na yebo a menim se nya magi keep nti na aba. Wo betwetwe. Magi keep na mepe. Na yebo a. What ya asema mi kunika o se ko. Me tifi ase me ho na yere gima gi. Na me no tirete bone. Awo mesro. Enye wanim se bomma so. Na ka sentia me. Wadawroma. So si dua mu makwaku a ebua na abo wa o. Ewo se ohun ni sa. Oba akonofo, oba fefe, wawale ajaye, ene wawale nyina atosum. Ukun watu akonhoma so ehun. To akonhoma so. Ankasa. Atija. Efi ha yeti wa partner nie, mesuma partner nie. Ono tinete bone. Wa partner. Ah? Yesi ko school a wo se ye wa partner. Na me se free hako. Me mpa twetwe, ba bi aduru no, ene enyan. Ana o se. So na akwan dosu. Ya me atu fie nam. Ana yebo a. Nti ade a wo yi ti ye. Net ni bia ni. Oh jai. Ono ananim ne waye. Umia yare sei. Anye wa reho be. Me say, ono ananim ne waye. Nti wo de ma ne nkoso. Na na kwan nanim. Na na yebo a. Ya se wo ba fia ha. Etu nua ya na behwe no a. Na bia sumaduru. Be menna. Nyame ato ne nkwa nam. Eni frada se bowa, won kwa na na wale. Che na wo chansa na wawu. Che na wo che. Mira. Atija. Ode o Mi aka onko. Me tu on free ha. E ma min che. Minnie. Atija. Kache. Atija mesro. Minnie. Na na yebo a. Ko bia kotoko hin wo se. Se sutafo didi mi a, na monponfon wa yedai. Ato wo mu. Etu ba entu nua ti wo no yari. Eti bibia anya o yame bo a. Bu ko se de wadi nkunim. Am. Fami ko dem. Asu. Fami ko dem. Obe ko dem. Ewo, tete se wa kwa homa so na ate. Mr. White. Bebua. Wa kwa homa so na ate. Awo fami ko dem. Why? Fami ko. Why? Yen ka kra fami ko. Boy, Alex. Why? Abwa. Ya ko to ayeda. Wonyo so. Na papa dia ayawo. Ye awurate. Bismini ebleblo. Mesungu bia so. Hane di bia no. Ha? Enti se tu nwa ya de na na bua. Enti wo nyina wo. Mi de na ko to ya dia abre no. Wo ya na ho je. Na ko to ya dia. Se de wo ya se. Mi de utri so. De ya se. Fia na wote. Mi bu fia na wote. Wan ka te fia na wote. Ha? Enti na bua se wo se. Wan ka sa what the thread. Who deserve Greece. Dimsia. What? Who deserve Greece? Kwa bi jana amwa wona wo do wo sama to manfo so no. Mi do nyankopon na na bua. De la me. Enti nkrofo na so boya frum para so abobi. Mampa.